kaso di yi kan sema na oma koma nso bese oma koma be din because asofo ne bese oma dwen o ka den kura obebu ntiri ngonso mfi na yankopon nim se bedura enti ne nyansem no wa prepare enkrofo a obefa wo mo so na wasesa nema yes na ohwe asase ya ase nshinkran ase nko baabia ase bibia nzi se ya na what study the church history kakra obehu se enkrofo a afa wo mo so ama revolution reformation and a revival abani nyina no say ya na sha se say ya na sha se okay aha see ya na sa see ya kakra o ase nkuziwe ase bibia ntemenzi ase omu di agro ase bibia nsesa ebinuma na omu nse danim hwe fa nyankopon ho so adwen omu ze o nyankopon obi nteme nkoma no nyankopon asole ne se hwe ase ana se kro no na be na ade nipa bi ntime nya ho hwe because no me religious people osun mu fo that's a religious people obi a no on the no one say wo som na musa tenen krofo fu say so try so de ni brebe bi wo nyankopon dem a wo yi ni pasem in the Roman father back near friend John Hus in the 14th century and I started say or kasa chireni maybe of course was solid man papa that time na asolid and so ashia say for 1,000 years Christianity na about them for 1,000 years kasa ashia say intimenya nkwa intimenya hwe that time papacy pope and we didn't to me a conquer bibia waje Bible and we translating in the Latin naturally say a coin nipa be fa so obenya information free nyankopon ho no de ahye dasbin mu because knowledge is key na papa se na friend pope no so no ono na agenda wo de be nyankopon adwuma e kire be kan agenda ne ho asema kire ho ya beka ono so die ntia oba ya kire tini botai ne so odi nyankopon adwen ne nyankopon asem ebe hwefom ti oba ade ba kwa na so odi kan ne se esese oje bibles ni nyina nimdia odi be hu awurade na se agifre wonsam ti ya je bibles ni nyina ya translate ko Latin afi ni panti nyankopon asem onim nyankopon asem the pope bekana na say the father bekana no anonim ya the one verse of scripture bi brewa ya the abrew that time pope na yiase nyame o jiusika no ama wonkwa o jiusika no do boni achew o jiusika no waka chiro say wona na wawu no obetimi yi na free purgatory de na ko heaven tie sa system we etwa so for 1,000 years. You don't know anything about the church. You don't know anything about the church history. Enti aya na nkrofo bebre problem kese ba akopa e bi anya ne se sa asore na hwease a asole ne yale a ene ma hunu ne ne ma fon na ekoso asole ne ma o pese o kire se asofo no mu asofo kuku dam wa wo de hwe Methodist asofo na we Pentecost asofo mpanufo kuku dama kakraka de ntise
animunyam enidie look at them omu nyina ntu obi ahu de ama woni program na me ye no actually ana obehu aba na ebeso no ba ebeje mre nye prekope nkrofo bebre buofu yo omu nim hwefa bible ho na church history so omu nim nti asole no tie ahwe ase for 1000 years pen ye fe the dark ages in the church history ye fe no dark ages ebere nipa nti nyankopon ne pen nipa hu nyankopon asem pen na nipa ye fe ni pope na dia asole ne sha menem hwe unim tumi nyankopon de ama wo a wutie me ye fe wo kristoni na so nyankopon asole hwe ase wo ne wura emo asemu na wo kwese ba bi se wo bompa se wura de nyankopon sesa sa tebia na e kire se wo no wo ye baby christian unim de wo ye wo sere onyankopon bibia ye hia bia ye betime de ama na asole ene ne bota ye gina bia wo de ama ye dada enti ewo meni wo mie no nzam nti wo kan 2 Peter chapter 1 now through verse 3 or say and as his divine power has given unto us all things that pertains to life and godliness. Or say na said ye nyankopon fam ahoden ode ne mapa efa enkwa ne nyamesompa ho ache yen no to nyankopon bibi ehia bi ode ama ye dada o do kan Isaiah chapter 5 or say ma mento me dofo bobeturo ho nwom me dofo ewo bobeturo bi a eda asase bi eda kokoso na ofuntum mu yi mu abo ni mu nkase nyina na otemu bobipa ne bra na nida kwan se beso abapa na afa aso nkase me dofo no na wo ka Yesu Kristo ho asem we future ministry na prophet no all ma ho message Isaiah nana esanfa Israel so ho ti prophet ne to aso kan wo se na adenti na manida kwan se beso abapa na aso nkase nti onyankopon owie bibia o de aka ye onipa da sani a ye frɛ ni Kristo ni se obetie nyankopon adwen no hu sani ma nkoya ode ani berebe bi sansem na enye se o bo wo hene ena wo si fie ena wo complaini ena wo si dem na wo complaini na asole no se de ayi ena asole no se de ba bia be ko bia tie enye sa nkwala asem wo ne nyankopon hwe afiri ho so nyankopon hwehwe se obesole na obestart ze wo bisansem nanso anyawa untimi misa bibia because bible na da ho na obegina so bisansem unim de ewom awra de nyankopon generation we bon pa elders bebretie me omunim hwe oya elder wo omunim hwe I'm telling you me kasa with confidence because minim de America me say elders bebretie me omunim hute chekai quotation 2 ba 4 bi do na musa ndu kasa na afa wura bunumu na wo blast na bobom sa bo ho sa na ne buafu gidigidi enti o heze de ade esi ahya ase abeka se nko ba bia ba yeguso nkakra enkrofo bi ne namu omutie omuhwe ne beto berebia bebo hostel no with a few people ye be start ye bisansem ye kansem afi ebe kakra no the media bebia radios TVs in the street ye be started a broadcast and say mu kakra na ye bisa practical questions na ye bisa say with this useless system with this unreasonable system of leadership of the today pastors, where are we heading towards? Say ye twas wa de niamahunu asa be mfaso bia ni nyansa bia nim sei edi nyankopon asole anim te sa asofo a by 10 years time by 20 years time asole ne be yeden say on say enkakran asole no mema na egusu memo yanim gua na egu ase ne ma say ya na esei na omo mabon pa ne say eye nyankopon commission ti na ama na basa no nyame ne se nkom se ndedi akire no saa ne ma we nyina bekoso ti amamu na nyankopon asem nya no kre me se omo mabon pa na sofo mabon ene kristofo abon pa na keka nkwala asem no se wo hu kwase asem se ekoso wa asole ne mu a e kire se nyankopon penti na ama na basa enifrafo we onzua bible
baby a yaduru ha no ho e yo be leadership tie ne yo se wo hu so obi asole prekope na Christianity ahwease na nim agu ase tie ne yo na asole ni ntime nje nkwa no obi asole prekope se ono na Nyankopon ayi no so on transform church no mfa new concept emra emyemfa nsum Nyankopon ema Kristo sum ntime nyina ho yie na se sa nipa koro ni tie o de ode abasisi aye edwadie adeton na ese nkakra ababe ye normal e de ama ni followers ni nyina o adeton asame no ko babu musisi a eye bususem ne nkwase asem si e de sa adwen ne kura be wura Nyankopon fie say if you don't have money you can't have a miracle in the house of God unisika untimi nyansa nkyereni we ye frɛ no ebususem ene achiwade ye boman ene nkwase asem enti se wobetimi anya miracle age se woto akade tieni yo ene me no kasa sisi ai san kwase asem we aba be ye nyansa asem abeda ne normal eno start se wo ka ho asem a wo bonso obi akoma se na ne buofu wo ka kire so fa quotation ba ko pamara so woni quotation ba ko kra o de obeka ne se eya ho ya na yemo obi koso na yemo ya se ya moma ni mom nyini se ya o ne ho na wo bu aten we abonfo kasa upe so hu so obi abon wo Kristo so mu pa the word moma ni mom nyini hwan na dia temu se wonsa untimi mu aten Nyankopon frɛ na me ni ho we abonfo mu abonfo pa kasa we no mu di defend sa na ma no listen to me so wo hu papa fo mu tiri mu dwene animonyamfo ne ahemfo even ministers of state members of parliament na omu nyina lawyers so a police form penifom ye commander so ahemfo mu tiri mu dwe o se omu gi san kolase mu etum se we ni Nyankopon ni pa nyame yi na mayan a na wo yesofo na wunim nyansa obetena se din no wabisa se ba bia ye duru in the next 10 years so asole no be ko sei de na mete ho social media menenemu a na me copy sa obaya wo ye mobo na ne moboro na no oden a oye konfo ba na akom ne da so onimu a wo so oye sofo maami me mo ne din o kan se mi wo se Yesu Kristo moja no se wo ye be ma na sesebe obe ma so a bra beto Yesu moja ne bi na wo de sra obe ma ho ebe kese o kan ni plain ti asem ni yo udi Yesu moja sra obe ma ho a ebe kese osofu bi te wa ho ohun abe ho ane se hey isi pa de we say ya bonso what we say ya say pa de say pa de na woni mbie na se woni nim de woni foresight a ho ubebi sa say what do we do now e de na se ye what the complaining is wa kan samfo ba ko afam anya nwanwa de we na ma hu se nyame asam ye nokre no we nyina bible ka se na edi a kire ye behu se yedi mo asem di nkwase asem na sa so aba asofo ni beba ye ho so no ye de akwa akose Nyankopon ndi tie ni yo fa se utirimu se in the next 20 years say no powder to edifo dokono to Yesu moja ni so bolo to aba be ye normal de ama empanifo mutirimu dwene ahemfo ne nkrofo fu se wo mu de o mani abia o mu nim nyansa nti nketo bre bia nkomba reason kakra se we aba be ye normal fasa utirimu se Yesu Kristo maya by 10 to 20 years time Christianity ebe wura hefa ti Nyankopon start ye yen ye bubom eni e kyerɛkyerɛ mu se de tie pepepe ubetie na ubebisa se ede ne ye beye no ebonti wose ma ba asole din na no ahona ye se proso enti yen no Onyankopon de yaba o de yaba for botaye bia eso na sa won to so we na begimra nsa no matimi agi atom firi se asofo na ma nsolema dodo no mutiem no madwea sei sa asole no mo ye ne no ano no mfum so obi ani ho nti uba na okasa nyantobo ase wo ho ade no de ma nkrofo bebrebu afunu no uba na okasa nyabotre sofo wo ha wani too much e de pa na ekoso good adwe we ne de ase nipa ne trim asole ni ntimi transform nipa intimi nji nipa nkwa intimi nsesa nipa omaya yetemu e Christopher say na ye ko 80% ye over 70% enso akromfo ne atutubotom fongoa obi aye kromfo obi aye indiscipline obi anya wo obewia obi anka nokre
abonefo mu abonefo ayo mayi mu say pacha bisa say asole na Ghana no emfaso wo so ne say because Bible say ya asase so nkyene and wo say nkyene yira ne da enyama hwibiem just ye hwegu mani patiatia so ndu ko social media ne yedidi asofo atem ne yedidi asole na atem na e de ne ka kire wo say nkyene yira ne da enyama hwibiem just ye hwegu mani patiatia so enu nti na tutufo nyina didi asofo atem this time no ko social media. And so anifra no dinti ubeto aso akeka nsem hono ye wa wiebrim osofo no untimi nkoma nyankopon sofo ade ama me mpena asem no o kasa ubeka so obeko amanyame enye we ho asem de na me kan ye kɔ yanim amenka keyword ba kon kan kire fa sa utrim na sane nso tie a true calling of God, it carries a passionate pains and burdens. Wise a self-calling is all about having pleasure with hypocrisy, sympathy for souls. As a man can mood, but say, or fry a free swing and copa freo, this one yaw, say Yanko freo, Nasa yam passing a man afreo, a bedania this one yaw can see the mount. Who's a wooden am yaw, who's a why dream to me free. Onamana uso, onamana wakume tu, church not bibi yaw, this one yaw, but ofra, yayan ya freo, and I say this certificate and a be pass of you. Just a fun, just a pleasure, any hypocrisy. As we be members in any man, now Casas will be our doing Yankopons, Yankoponi Wakumum. Now, met me a catcher will say, I saw for 70% to go as so, and you're gonna go on. And almost the certificate be do so for into no Makuma Esano. O my dream, only pleasure. A dear Obenya, but some is one dear Debamano, a Dianu Obedie. Baby or better a putia kasia kasi Yesu Christo can say Farasim for us of one almost you can say Yamuni a Jabasia almost baby a punity akasia normal kotanao na debia yayomo rabbi papa nyaminipa reverend nkwalasim we are but nyankopon dwuma nankasa say o mine sink spiritually nipa brabonye Christianity enim go na egu ase jimini nkwase asem develop ya na develop ya be sole no almost akeka nse hunu se enyankopon kom se ana Yesu Kristo kan wo se okromfo wo se opani enwan nya ne dia nti wo hu se enwan ne yira ana se abo bi atie simu a emfa na ho wo se enwan nya ne dia na die nwane ya ne dia na we ona no ohua tina Yesu Kristo wura so da ma otwea ba eno kra de ya ne ya dishim opam nkrofo de nibre wo Yesu Kristo agenko Messiah odwochen obia no pam nipa kekambom woso wasana wona woton wo moton great confusing in the house of God o scatter babia edi ebentia enwan ne ye ne dia ote bonsam gemase en wote heaven ase en onim kwan fa so ya building nipa ma nipa se urade onim na wote ase to wura so dem na wo hu kwase asem nko ano na afi na koma sei te me kasa na wo hu akoma ne anibra ji obi a wabon na wo nsua de en e be kasa me ye nipa sem anasem ba sem be ko ma nyankopon. You don't know the calling upon my life. Unim fra wa frɛ me say se wo fra e free nyankopon ampa ho e ya de so ne yaw menamu mame ka se minchirawo se nya bonsam gemu a tie enya bonsam gemu e wo ho anka makumi ho afiri wiase. You don't know unim de eje nam nipa akom enya bonsam gemu a saase ma meka no me national anthem o me slogan nyankopon onim ene abofo onim menam kroma de bia me titivi ho de bia ka kire nyankopon se papa enye hela anka ma poison me ho dadadada anka me ko ene nya bibia nya ohia na ehia me because nyankopon do mo bie ma adwe mu me ya branche e wo se me ye adwuma nya sika o simple metimi aye but me hwe de nka sole ne betimi aye pa yada aye di nya me dwuma ni nyina dane sika ni edinjia sika edin
na asola na dane bosom, Methodist adane bosom, Pentecost adane bosom, Assemblies of God adane bosom. Bosom says ye modin. Hey, masa, ye modin titi Roma. Besia papa penny wakane chacha su dika watutu ntoma wabonche momone. Wonu hweo. Ne target into the kwaso ne so wu afada ba be ma asama no. Minima kokora bia me ne di nkomo. Me kone nche na me ne di nko nyini pa o. O ka kire msasafo. Me de waka bia ntime nsesame o. Hwa me ka kire ye Roma ye nche baako ne se ye nim so agidi. Ti di obeka bia ntime nsesame. One papa ne di nkomo no. Wani me se hwe wan twa hwe. Ezu sia no wa tutu ne ntoma e kwa asole ya be surprise wa kan de chacha su dika wase na nifrafo kire nifrafo kwan ya nifrafo asofo ya so ni mu sei ema na ye na Nyankopon afre ye no onimdie nte ofre ye kakra papa be ma yakoma jelema ya sade me kasa se enya bunsam gema nka makumi ho no makuma masem na me ka kiro sa na jelema ya kasa ye eto oberebi na jelema ya nyana nka wo firi wiase sa na tie ko ye fro ba sa generation we mu a enti Onyankopon obekoso abo ayen ene eye de twato wo sa kwasi adawe kwasi de twato wo afe 2023 mu ananya no kre okay the last Sunday of the year 2023 glory Nyankopon abo a pa o da ho na wo tie mi akase papa me da wase enye easy se ene kwasi ade twato yi utuetua sikani bi bomodin pa try ya oxygen ahodo ni ensu papa nuane papa ne medical doctors who try wantimi ancross okay enti ene danso a etwato ewo ya kana say kwasi ada etwato wo 2023 mu a mene wo kasa next week na just yesi next year munyaza oh papa why be okay enti me decide say mema gift be mema gift enti ene a brief word na me de be ma as a gift yemdi kan ho asem ne de yaudi o makomo mu ni eja aso ifiri say wa freme ankasa actually me ni udi nkomo fa mabrabo ho message say Nyankopon ka kire me ba bia me kongo nwaye ba bia me fefa ni ade nyina ene nsem potia wa ka kire me abohu sampa wa yi me wa freme nti me I have a true calling enunti na ohu se me kasa ohu yaudi kese o makomo no firi say maka kire say ofre papa yaudi ene adesoa ba friend da so na nya papa na so o de certificate na ba ya kasa nko an hwani mu ni nya twon okay enti media no to nchen na ene obi tie mi na se onima Awurade Yesu Kristo a ana se why na adwen se onima Awurade ana se na adwen ni se onima Awurade enso nse de nim ni ye ya maka asem ba ko na mienu bi a kire no se wona mabonten a ohu bebo akese o nyina ana crossover 31st dodo na ade omuko nyina esika ko jiska edwada that night no me catch edwada kese pa titiro ko prophetic ministry na akwankyera hodo a be koso no niema ye begina so na niema ye beye no edwada kese pa sa 31st no enti bebre o omko akogina so dem a ededa bompa ya tietie ma ne mpa bo no ceiling cry entra January kra wontimi ntwanwi ena bonsama aflase no ejena mabase mepese mebeka bibi kire sa youth ni generation we say na wo program wa adwen afia ye ba besim say na wo program wa adwen na even a few days kakra akai say na wo program wo ho say Onyankopon be hu mobo na ne nsa be ye kese wo so na wo do betwa entiende me pese me kasa kire enkrofo a wo mo ye asole kofo ene wo mo nso wo mo nkobi kura
obu on so okobi na wajai na nkrofo a mokọ asole a na mo wajai na mo se mo hwehwe asole papa akọ mema wura mfise wo ho se utie me kọ akiri na wan freme no wa misasa sofo megja asole atifie mfie bebreu efiri se meti asole na baba mabu meti asole de mana me ra ho ne me kọ so nyina nya papa ntine majai fasa utiri mu se sa wotra fie complain na wo bo wo hwene a na asole bia se ya ensama ye ka no radio no so di adanse ye kire wo se still now no ye wo me aye bebre nsole aye kan ade bia ye blasti ukomu on ye wo asofo bi wo mu a oko Methodist oko Pentecost Assemblies of God ye wo asofo ni bi wo mu mako a omo no they have true calling of God nyame afro mampa nti o ma dwom de nyame adwuma ne nko ba sa tete nsole na asofo dodo na no mo de certificate be di sofo nti o mo focus nyina ye edan sika ena edom no because mba so mba be ye church administration work but nkrofo bi wo ha omo build nipa e wo nsole ni mu enti mabasa me be ka kire wo se so obe sole asole na ye wadwen se obe hwe urade nemom wo sole a ho memfa nse wutiri mu se me pa sole a edom wom ena me pa sole a ba ya che ena me pa sole a mu ofe eno sabi nyansa bi anim hwi ni mo hwehwe urade yie hwehwe urade yie na wo decide so ope so hwe urade ya wo be hu no me ne wo kasa sisi ye ho ye won nsole mako bi ebi hie school da ebi hie patase the offering one man churches na wo si wumbu no I'm telling you bebre kura good message esen kura a separate heart asofo ni bebre omo ba na omu kura ohefo akoma ade ba ko nso ne se omo nso afi na omo start nti omo ni ku nipa ne ho yie ba sa tete nsole na me friend na petition no ya friend wala beba so o method is ni press bi wan kwa na ba be hwe because agidi dada na asofo ni nsu nim se asole no ehia advert bi apa abra part na fi obi amfa ho enti jaisa enkola asema ese wutiri mu a obi a wo hwehwe nyankopon obuta ye nyina ya asole a enipa bebre wom edan ya yesi ni kakraka ba bi e ho fe jaisa enkola adwene ne sankola asem no na se wutie misisi ana wo si una wo sie o se wo si obama bu utifie o hwehwe asole papa akọ na mesi ye kase wie obo wa tie me a enfie bebre o the other time me preach here me see from an obi de ka gina ho wo say papa me say that ba sem ba ba hwe onim na ma chia ho me tie wa free that time na me Kumasi FM 2020 ache me tie wa obi atie me a enso de bia no edu se me preach no ya so fu we de so fu do kasa pa ho so de ma me tie se only won so hwe o only wo ka no kre no and some na make can listen to me nya fans ntina ba ha ma metra se mbeka sa mo mama na ensunsan so asem ni benya wo so ntina mbae enti nya sura mi nsuro hwe enti na ese wutie me because nya ntina mba ma ma se mbeka se etia wo bi se e mara mehwe me nti me kasa wi a unse me kira kwa akura bu a me nkire na me ko me ka me number na mabo watie matie mi ni me number watie mi etia sofo bi o me kasa de se me utie wo mo asolo no onya wadwe so obekọ o konso ope ba bi adom woni kese ye wo okay mabasa me beka kira wo se nso na mema wura mfida se eda obegina nyankopon anim this very day and this message is going to testify against you asem wey ene nsempete sa wutie no ebe ya dance atia won kwa na wo kra nti wo de enya sa nya atwem ne sa hwehwe anim no ene sa wo bon hone no me hwehwe nyankopon me se generation wey emfa wona dia sofo bebrayo still now no me se o pe ba bi e ka nyankopon adwene nyankopon asem ya bebre ho even tete nsole no me se enya ba bia na sa tete nsole de se CS ni Pentecost yo sofo bi ho ha ono nya headquarters nhihye na odi so because headquarters ense ne se feska bebre bra na sofo o true calling no enya headquarters nhihye na odi so members no odwen wo mo ho wo kire kire wo no wabo wo mo opa ma no so fa ne ko damango onfa ho obeko ene won krofo wo mo de certificate be di so fo no wono de target na ye twama na ene ne hia no oyekura no watwa bi agum nti utie mi a hwehwe asole ye kan yankopon asem ebi wo ho se woni mama men kan kiro enkwaje edi yo entra Yesu Kristo twa
heaven ho asem so osoro hene di se sika kokko obi hwe sika kokko osoro hene di se papa bi a okoto asase no hu na asase ne se sika kokko wom enti odo osoro hene no tutu gold ho na gold nso ansa na abenya no bebre o gold the full processor dey pa mu enti o hwe nkwaje aye bre do asole papa kwa research for good text we do research into the 1 John chapter 4 verse 1 wase mamonya honhom ni nyina ni nemom mo nso hwe ko ha kakra ba ha okwa no wa san ye de hwe ansa no ho ba bia ho se aha me duru ye de nkyerɛkyerɛ ne bibia esonko mentra fie na wo de ni tam bia complain sa wo te se ya blase asofo a na wo kwa ho ntentere ne wani agye wo te wo ya dai e de na wo nso wo ya fate bia yi ho ana ka se Nyankopɔn ntimi mfa so nya bibia jana me ba san be ka sa kyerɛ nkrɔfo a ɔmo ne nam asɔle ni mu saa ɔmo ne hwe fa awurade ho a ɔmo so ɔmo yɛ kristofo 31st ɔmo kɔ hyɛ bɔ akɛse abɔmpa yɛ bebre obi okran so wɔn kɔ asɔle da 31st ɔde ne ho kɔ akɔgya Nyankopɔn na me wɔ news bi ma o kan Proverbs chapter 1 every 20 ne ba no wɔ sɛ na sa me tene me nsa no wamfa anya hwe me frɛ no obi a mbunti mo so mo ho hiehia dam mo bɛhwehwɛ me hema nso mo home mo ho hiehia dam mo tiema meyi mani ahintam na mesere mo e mo amane bremu e o bible mo ntu ti kromu a o mfa Nyankopɔn asɛm nya hwe 31 so ko bible ho yale pa o ko bompa ya kyerɛ wan me kan for Awurade Yesu Kristo ama o say no matter the state of the church still now God is still alive. There are still divine men of God. Ya wa sofo bi okromu ha o musuro Nyankopɔn ye nyame adwuma ana me ka kyerɛ no wa mo no edi akɛse na o so mo preach radio so obi anim wo so mo ye Nyankopɔn adwuma kyana me end of the year gift ma frisi ampansɛm a me wode ma wa na asa kyɛde a me wode ma wo no it's a question na answer nso ka ho so or say, do you have the true license to stay on this earth? Do you have the true license to stay on this earth? Oh, license I didn't say so. Obisi asembe na so fuken. Na license be na didn't we ase. Okay. And na maba se me ba bibi sa. Another question was say, do you have a connection with the true light of this world? Nea oye wiase han no oni ni wotwaka unnim no ana wona no wa yonkofa ni din na dawa no ana se oye wura woye wagya o senase a wutie no ana ni din na dawo so ana wonso sa true light of the world no wate ne ho asem nanso wakotie ensem foforo bi wo ba bia social media for be kan ho nsam basa nti obemabu nti honya waju so obetie no. And I have a good news for you. He is real, he is still alive, and you need him. Otiase o na wo hia no edenti na wo hia no ento wose oto aso a ebra ugu so a wo sese wabrabo na o plan o life. So pese wunya nyinkyere na wunya yiedie wa asase yiso yi wase minsan misa wasan ba ko say, do you have the right and permit to stay on this earth, to live in this world? Ebra wo sese wabrabo usua de medical doctor ababawa o form nti ememe bo ho dam anansan kura wo birthday obi to bense de cheo because we to back a Chenkoko mountains, and this time the 3 years they say who will be a baba wa na unim nyansa kakra bi na wani da ho a oto du bedu akiri de onim nyansa no obenya sika sa nya nimunyam ba de onim nyansa no e sika nko na obenya e wo bere nimunyam ka ho ye wo sika bi wo ha nimunyam ka ho sika bi wo nimunyam ka ho e kyerebe enti ababa wa wutie me a oto akese next year all planning for Dubai trip cause when your minister be or the work because of autonomy na me bisa say o permit any license I dey transact so o assurance say next year betimi ato o assurance say Dubai no be kwa aba
and then the question about say maybe so. Now what was what say? Obi baby say na asem kakraka we ase ne say. Why this sensitive and a why strong question? Say me here license and sana matraza so. What was what say? It is because we don't just live on this earth, but rather with the full assurance of security and also success. You better read the scripture back on. You read the 1 Peter chapter 3 verse 10 and 12. What say? Dientia mi bisa asam kakraka we ya obi bisa say na papa asam kakraka wo kan ase ne say no. Oto so wo se free say yentena sase so kwa. We don't just live on this earth. No, yentena so kwa. Yedi bibi na tena so. Yedi enyame bi ene tena sase so. Ena yedi onyankopon bi na tena sase so. Nene mi bisa wo say o onyankopon bi anase o enyame bi. Onyankopon ene enyame bi. De he na do ho ato no so. Na sa wo enyame na wo no say na omo ye very very powerful, omo ye skillful, na omo ye so perfect in protecting. Odo ho to omo so a eyampa so mbetimi abo ho ban yie de. Right now de Kristosom no enye ose anase ofre na enye ose. De obi apebia obetimi aye. Already Revelation chapter 22 now drew verse 11 and 12 na was said the otene man ntene de ontene so man ntene de wo ye kononkron nya kononkron na de wo ye fin it's a choice. Now drew 12 na was na mo me bantam urade nyankopon mi kura makatua na me di bre obia se de nnwumate uso abamabu Kristo ni bi ntina wo nkwa asole a uso abamabu sofu bi ntina wo nkwa asole a uso abamabu because of the sofu obi ye ntina waja asole a onyankopon se memra na meka ntro se mikra makatua di bre obi ase de nnwumate medofo mabase me beka ntro se da Yesu Kristo betena temu odwa no so no enye sofu obi akatua no de bema enye Kristo ni bi akatua no de bema wo a wutie misisi ya o criticize ya sofu onyina so ma hwease omunya papa no onso ababa wa we ko ochina na we yaba onso adwuma wom onka no kre onso okro no pa no senka camera da so a o sa brinkiesi oboakun enti sa okro no ne wadwaman no eno na Yesu Kristo bo babebu ho aten enti ene mabase me bebisa wo say, do you have the true license to live on this earth? Do you have the true connection with the true light of this world? License be na de tena sase we so ye ready 1 Peter chapter 3 now you ready 10 to 12 read 1 Peter chapter 3 verse 10 to 12. Okay. I say na de odonkwa na opese ohun na pa no manu nyi ne tachrema mfiri bonimu ne nano na anka na ada asem. Amen. Amen. Repeat it again. I say na de verse 10 I say na de odonkwa na opese ohun na pa no what you say me nzem yenu de odo enkwa na opese ohunu enapa oka longevity and success and prosperity enkwa ene napa yedie ne nkwatentene o se de ope anase de odo no onya dai manu nyi ne tachrema mfiri bonimu afa utie ru se govern sa enapa ene emfie bebre no o se de ope napa wo asase so no ope enkwa no maninyi nanu mfiri bonimu to aso ne nano na anka na ada asem se opese wunya nkwa na otena asase we so cha eya aka nokore di nokore afa ya start bobo license the certificate any right any permit de tena asase so was wo betimi atena asase so a license ba ko na se permit na certificate ba ko ohia ne se esese wo hwe wano yi esese wo obi a wo ka nokore esese wo be kasa na dwansa na wakasa because enenko no wo chena nko kai na hu se de wudua ne no wo ye dan a ebesia wo chena kai na hu se nipa ugina kokoma ugu nani ase ede yi na firi baabi ote akwa akwose no kai na hu no se sa seat ne nso no ebe kwa aba na aba beto obi nso kwa akogina baabi asese tia kama kama
firi sɛ watwerɛ sɛ deɛ wopɛ sɛ onua yɛ ma no nso sɛ ɛdɛ yes ama no enti yegusu bisa sɛ do you have the right license ofu sɛ bi akɔgyina so dem aba afɔde akɛse akɛse enti wɔ license momo aboa ma ho tefo anoma me ɛna come and so see hey menti asɔfoɔ bebree a ɔmo dada nipa no okɔ solid this time especially okɔ prophetic ministry obɛka sɛ nyankopɔn protection ni nyankopɔn grace is all about sowing a seed maba sɛ me ba bebi sa wo sɛ certificate bɛn to me bɛn permit bɛn na wo so ɔpɛ so ɔtena asase so read na yɛmfa ɛhɔ no enzie verse 11 to 12 or say manu nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa okay manu nhwehwɛ asomdweyɛ na onni akyiri ɛfiri sɛ awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so my god na naso abue ama wɔn mpaebɔ na awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne amen hallelujah amen repeat it again no muntie ne yepa 1 Peter chapter 3 verse 10 to 12 na deɛ ɔdɔ nkwa nea ɔpɛ sɛ onya nkwa na ɔdɔ nkwa na ɔpɛ sɛ ohunu napa no ohunu enapa apart from say unya enkwa longevity no na wosan pɛ prosperity and success no ma no nyi ne tachre free boni mu yi o tachre free boni mu nipa saase ya tisu boni bi e ko twi ba ye nyina no esase free ya adwom ne ya de tachre ma ya no aka enti hweyie na ade bi a wote kokoa mu ye bi a obi anim bia sɛ ye boni a enti me ma wo kwa ma wo ntena saase so o pɛ nkwa hweyie e wo tachre ma udidi boni di ntoro twantoro kyerɛ nkwala nketenkete brantie tie misisi wɔ bunkotodwe wɔ innocent girl bi anim ɛna baba wade ne nakoma ba be di n'akyi saa brantie ne pɛso ɔhwɛ baba wɔ nakedness keke no ne da nti wadi ntoro kyerɛ ne sɛ medɔw mɛboaw na baba wa na worɔ no ho no ne nada abrantie ne nim sɛ ɔne ne da no ne nya covenant ko bible say nea ɔde ne ho bɔ odwamanfo ana sɛ de ɔno oba bi da no ɔne na yɛ honhom baako nti yɛ ka sex a ɛyɛ spiritual issue. It's a covenant issue. It's a bloody matter. Ti udin trochra babawa no. Na uwie na o start say o dada no. Na o start say o sugu so na o bodin. Onyemo no. Na babawa ne fra no waka asem a eya krompo a kire no. Na oni namusa o de a kire so wa dwen say wano de. Into de wano ne namusa nyankopon say menka ntro say onko etia. And generation way Jentia marante bebre wu ntentem nyina dodo na no eye innocent girl bia wa bodua wo chi nyeso wo fra nto nso nyama o na nana wo ne dan nti wo ne wapam nti wo tumi wo so obi wa no kasa to so na se ye no kora o ye dwamanfo kora wo bedi fo maba se me ba bebi sa wo say do you have the right license to live on this earth? Do you have the right connection with the light of this world? Tieni na reading na yamfa ehɔ ne embra wiye o say ne na no na anka na da asem okay manu nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa okay manu hwehwɛ asomdweye na onni akyiri if we say awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abui ama wɔn mpaebɔ na awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne amen enti wɔse wano na waka ho asɛm a wɔse efiri sɛ awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abui ama wɔn mpaebɔ na nani sa de bɔnyɛfoɔ o chimpana den o ji obi kunu o 31st so koso seed jamra wo yale o ji obi kunu o kwa koso seed o kwa ko gina sekan so akum de wo ye wo wan kasa na wo ye wo 31st all night mi se e dwada o ko prophetic ministry dia akwankyere mu asoto ja na yakopon se memra na meka nkyere wo se ne ontwena no emfiri bone ho na odi bone akiti bone mu no ne mpai bo ye akyi wade wasi ni wonyankopon ani sasa nipa no ya ka se ye ni san wo te ase wasi na wono osoro wrade ne no nyankopon so bia ma wo mo utie misisi na nsakra wadwa 31st opa sedem na ya fasting read Psalm 91 sere bone fache sa dan so be ko gina so dem akoye metia bonsam suo bonsam be hwe oni so ma so etu 31st nyankopon hia wakoma na wo ho brase ene wadwe nsatra mapa enye dede enye tudutuo enye gina sekan so enye so a seed hwede wo kyerɛkyerɛ wɔse na awurade aso abie ama wɔna wo soro no nya atenefo mpaibo na de boyefo de nani sa wɔn ei otwedi ampo nyankopɔn de ɔbɔ soro ni asase ani sa ene enye fa na wo bɛsene ene hwan na bɛgyew de na mabase bibisa sɛ unu nyankopɔn ntam te sɛ
ma basa me be ka kire say susu complain na susu dwa wonum sa asole bia sentiment ko asole wo ye wadwen say wo hwe Nyankopon a he is there na wo be hu no enti enche ne ade ba wiye no time no sha enti yabaya na yaka asem baako ana mienu bi okay afa ho ose na adenti na yeka sa kane a we hu asem say Yesu Kristo de yeka ne ho asem no we kane a the true light and true license was it the thing you use our word no say do you have the true license or the true light the person kire wa ha ne say ye wo bamba hodo bebre na o wiase ye wo nyame ahodo bebre na o wiase ebi ya toro eni bi nso ya nokwafo nti abase ebisa say nyame be na ado ho ato ne so aha enti otoa so a wose ye ne maba se onyankopon a obo soro ne asase a ne hu a ono na tumi nyina dwane koto na tumi bia se na ze no maba se mbebo ne din a kire wo maba se mebeka ne baba ko bia wiase ennim ne nti waka nsembo ne bebra fa ne ho ne nkrofo mu di afa Christianity ho no mu nsua Bible yi ekrampo e kan nsembo ne bebre fa Yesu Kristo agenko Messiah ho se Messiah bia ma wiase Yesu Kristo bia ma wiase ye de Bible bedada ye bra eda mese de nya abotere ne osua de ye bewura history mo no nipa bi o ka kiro se Yesu bia ma wiase bia no be ko ne ncha ko ka kire se krache wa bodam wa next time o kasa hweyi I'm telling you ye be said akọ church history mo na sa agenko Messiah no na existence a wo de aba asase so ene metam ne ma me kwan na nka mama je se memma on the background kakra in a historic aspect se oba asase so ampa the evidences bebre aye clear historians atwere a eda wo pefe but mbere ma me kwan ma men kasa agin komisa no ho asem papa nkyerɛ wo se kane a eye no kure no any license eye no kure no ono na mabasa me beka na ho asem akyerɛ na what was what say his name is the wisdom of God. Christ, the only true living, the only true Son of the living God. His name is the wisdom of God. He is Christ, the only true Son of the living God. Was he a friend din nyansabu akwa? Nyansani, nyansa nyina ye ne dia. Na yesan friend no Christ, awo ye Messiah no. Aha. Into was it the India who hears Messiah way. My making statement to be a powerful power. Say now you need this man in your life because he is the true embodiment and the monopoly of all wisdom. Oh my God. Yesu Christo was who here no. If Friza or ye nyansa nyina kofa ba ni nyansa bo akwa the monopoly and the embodiment of all wisdom. You need him. Opese ohun ho asem kakra anase saasema meken oka Proverbs chapter 8 odi asase free 1 ebesi the last verse 36 obi hu sample info ni nya ho obi hu sade ote Yesu Kristo ne de tie memma ni frani bia ni nim de wofom na bia mu nso tie o de Kristo som ho yaw enke kanse hunu se Yesu bia ma asase so na ote ase na oho mi say no enye gidie na medidi na chi o menjini ni na mo minim no minim ni ntina me di nachi kanina na minim no no na me gini di na me ban no no afi maba be ho no metimi aka me ankasa mabrabom efre me mofrase niema bia esiye asenya ono a ekire humfo ni nyina ba ese nkasa biri nka me ntiase ekire me no be ka me ankasa ekon efa so a me ankasa ene me kasa me gini ni na mu minim no enye se me gidie ya ade a unya nhunu ye enso do ho atoso medie Yesu na me ne nam sisia no enye se me gini di o minnim no te me de me hu nyina ato ne so yie edi ebra ede ba wie no ose o oye wiase nyina nyansanti ye frɛ no ye sign frɛ no the true light which gives light to every man coming into this world. Quotation ba ko a ye be ready ne de beba awiye no ye tam ni so me wie ya na me ende o say ye sign frɛ no kane a osene di manipa bi a wo ba wiase. Oh my God, sa scripture de me de papa John
the Baptist no di Yesu ho adanse na dance die no bebreo baabi a medura na me de hoahoa me ho na mani agye pa se wose nokura han a osere di ma nipa bi oba wiase no ono nie enya me ne han no wose enya ono ne han no nemom oba se obedi sa han ne ho adanse. He was not the light, but he came to testify about that true light that gives light to every man coming into this world. Nipa bi abasa so bia ohia license, nipa bi apaso transase so bia ohia license. Edi ebentia ewiase we ni asase we eye enyansafo wiase mema wo remfi kwase ampani bia ansena asase so ma me nka asam nkyerɛw usia nipa bi a wanya edwene usia nipa bi a grey hair woni tirimu a tie so mo ye nipa 100 na wo kante a be 5 pe na enimu nyansa ko pani bi wo ha edwene woni tirimu enso sabe wagimi kya bonsam kwase asem ko na de tikromu a jemi nko a sabe usia papa pani bi ani tirimu dwena mese eye nyansa na wode abɔ ne bra ana ya base be ka sa nyansa bo akwa no wonya no a ebetimi abɔ ye ne ho asem ono ena Yohane bedi ne ho adanse. Read the scripture na yemfa asem ne mra wiye. John chapter 1 ya be read 6 to 9 na yenhwe sede odifo Yohane suboni etwa sa Yesu Kristo we hu foni, the true light of the world. John chapter 1 verse 6 to 9 to 9 wose onipa bi wo ho a onyankopon so ma no ani din de Yohane emede ono na oba adanse di se obedi han no ho adanse. My God. Na nipa nyina nam ne so agye adi enye ono ne han no na emom oba se obedi han no ho adanse. My God. No kure han a ehrema onipa bia no na ebe wiase yi. Amen. O wiase dada say 9 esi. Good. Repeat it na yamfamra wiye na obi ante ne pa. John chapter 1 verse 6 to 9. Verse 6 to 9. Osi onipa bi wo ho a onyankopon so ma no ani din de Yohane. My God. Ono na oba adanse di se obedi han no ho adanse. Na nipa nyina nam ne so agye adi. My God. Enya ono ne han no na emum oba se obedi han no ho adanse. No kure hana my part ma onipa bia no na ebe wiase. No kure han a esren di ma enipa bia oba wiase no ono ba so obedi ho adanse. Prof no me de pa o say the true light which gives light to every man coming into this world. Ye de ba wie ya me di si after what you say say you need license, so you need the license of light which is the embodiment of all wisdom, the monopoly of all wisdom, which is Jesus Christ. May come for Jenkwa Messiah amount. So that's so Jenkwa, but that's so Tiase. And for whom you see any fra a fan any abususemo and nipa bebromunim the offer more casafano. If it is a omunsia de yim fan on a omunimono. The enemy bisao. Unim sa Yesu Christo no. Now then attempt to say, O kwa sole, o friend is o yura. Usu be one wa fa Yesu se ura. Eno kra Jenkwa, a cast will be ura out as ye. So utimi be one occas and come the Bible betunchen, utimi bodia, utimi diatem, utimi di opebia, and I will say Yesu Christo ura, unyahono. Se obey urampa. And the wishes obey your commandment. I read Yankopon ehu generation we mobo. Na onsra asem we so. Se wo ko bompa 31st bisa ho se me ne sa Jenkwa ntem te sei. Dwen hu bebre na sere ne se ohun mobo emfa bo ni nyina nchew. Na se wadwen pisa wo ne be nante afi a ye ba be wure mo no. Na sa license na oye wiase han no enu ne betimi di watwa. Na do ho to ahofe. Usika any school wako any sa tegali bi na ese wo dem fiafia na empanifo se onya wo be ye ka kire de waye bi da Yesu Kristo ye frɛ no dade bi twa dade na lumu asem twa asem bi am ntu no se onyankopɔn asem ne ye nkranta nufa no Yesu ne asem no nkranta nufa ne etwa asem bi am enti dwene ho yie na sere mo buru ho no ansa na sa 31st we wakɔ asɔle so okɔ bompa e fa nu ho kɔ ne nkyɛn na odzi enuhu ni akoma abubu ne honhom apeche etin sika awrade nyankopon ensra asem ye so omwa wonto atoaso ni ntimi mfa mo branch ne die ne monyam Yesu dim amen amen ma me resmetimi afatu kɔ so pa ombebo ame
no ki we nem so omoni hana number na ye de befa course no omomfa nto we ne so maye ye tam ni so aha omomfa we ne nto so na say 0551931931 sa omfa nto screen no so na mintimi hu ni aha ye fa a few course ombebo aba na mapeke course no hawa na ombebo aye obetimi afre 0551931931 0548931931 a few course ya time na so na ye pom 0551931931 0548931931 ko ni bia ba ho aha hello about your media and banking part of the chapter should have a deal about yo kaka mo kaka ya I don't want to do it but that's it as much as you demand and so no can take so ni mo no the me and the said so that to be honest what I was saying that's it let me shout 0551931931 hello good morning you're frost off referring if you could be on free for issue okay could you so for the mission of never been the news a part of the things and see that lady in the house from Kukuramami and so was the very drop so when we are my own fee come myself that's okay 0551 931 931 0548 931 931 yeah enche na yade your program no eba ewie 0551 931 931 0548 931 931 enche na kire se me sorry aha enti me ponwa yeko na yakwa kodi enhiemu aye enhiemu kronkron ase onyankopon din animunyam aha enti me ankasa me personal line ebra me free ha na makono aha me personal line is 0244 87 46 97 0244 87 46 97 aha 0244 87 46 97 oh so frɛ wa ntimi nyina so line no ajame too much aha frɛ aha na menhwɛ oh so akate 0551931931 aha line no ajame sa ofra etimi kate 0551931931 0548 931 enti yeye na ye free studio ha na yako yankopon ya adom a next week aha next week by 5 o'clock sabri na yasaba emframam ne aba beka onyankopon asem ene onyankopon adwene enti yeye na yama ye hoso na yako enti yankopon ya adom next week about 5 o'clock ya besaba ya ba be kanyankopon adwen ene nyankopon asem said ye chipepepe no enti papa asadan kauni na wona me yesu ogu abai bo awo man na wontimi mfa asemu mo bra show de na nyamo yesu de amen. None can compare to you, Jesus. Stronger, Jehovah, you are bigger, Lord. Bigger than what people serve. We serve the mighty God. We serve the Prince
Prince of Peace is bigger than your problems. It's bigger than your situation. Hey, no matter what you're going through, I know my God is bigger than that problem.